say, oh, baby, my own. But so, a queer bonnet so, hey! Nay, say, if you are a coin, so, a bammy, so, and I a bow also, and I a bab and a hen so, hey! Befi, I didn't mean who to say. Who the main camp will be? Say, ye ma, don't get any, be mapa, many bema, and from fine tem. Who should be from fine tem? Then they wouldn't pursue, I be fear be fat, yes, I drew. I'm here doing a danis you. Uncle, come, say ya, Dachi, it in March, Busia, and my uncle Baby, one my so your bussy and more. I didn't never send beady. And I'm casting, I'm sister Cocotibewu. Naso precus bewa, or medical dance to my titiku. A business you, na idea could dine wine. Yet could dine wine, or penya to bra. And I say, Nana, and I say, why? Ah, wait toward ye, and you 20 have a dine come to free we see. As he said, a good should be a good form. Bumbo, Befi, it is a 2 animal. Intimate now, and share her. Emma, dear, see, and see, our bra. Infatuated, young pen, put myself and I say, young fetchy. We name a china, Sabaya mew, Sabaya woo, Sabaya baba, and and see, and come and come and dear into an among coping at a brow. You could be son on some back on me, and ye say, be you up a catcher. Befi, dear candy and one. You bupino, so my simbium bian, but a baby. Nefu to be umbi and if you are tassi at the aboyebra. You can't say, I am no yard in Befi. Now, dear me, who ye. Hey! Jay. Yay! Akabenezercomedy. Uko free wa Yeboah. Uko kura kameto na metiaka. Ndia no koto wa. Bedade ka obu free mu yi. Nana wa habio. Mina na bobo amadi yo sei. Abaya woduni penifia so. Itimini ni juni bom. Uwo mwa himna frimizem. Mama wo ni mani ni yo. No chadi ya ufadi ya mbeshi. Adani wo ya misei. Yeah, mina nei. Mi na mesi ya wo. Ekuya. Ekuya mi frefre wo. Ekuya wajamare wo. Wajamanika. Yeah, mina nei. Waya mi boni yo. Waya mi boni yo. What would reward you? What would reward you? What would reward you? Yeah, Ekuya. Na uko na upente msi Ekuya. No mamri papa jawani. Ndo nasumi jawani o Ekuya. Mama kwa. And then one part yaba ase. O die. Mu aja. Netini. And you pay young Konya Samrana. Baby, mwenye bedure dia mwenka mwasa. Mwenka na mwasa na maybe ana Bodom. Penny. Idia said you who had the beer. Bibi tree as well. Only a gun better. Open your comb, how wound and somewhat to 2 minutes. The bell. Almost obey you. Uburo yanebema. You fool in your bassa. Into your penny, and I know ye be and found and Chewana. But that woman, any dear more. Say a bit. I'm a corner, no, my dear, 1 minute in Chere. Eh, Chere say, Befi.
Woma ka bibia kyerɛ mu de aburo nko dɔkononko kame amɛbɔ na ayɛ kurojo na mabɛka akyerɛ nananom nka ahwe na sɛ obɛn sɛ die tutu yɛ nyinaa no nananom nte anaasɛ ɔmo hunu deɛ mentimi nka sɛ wɔnom ahunu a wɔma ni tua paa na kwae a wɔn fa so yɛ wɔn adeɛ no ɛna no mentimi nkyerɛ wɔn sɛ momfa kwae wei so na monyɛ sei me deɛ me daadabra sɛ wɔn sɛ yɛbɛyɛ sei ama me sɛ nananom ɛne mo ada ama yɛ a mama mo ho nyɛ ha yɛsei hunam fam na me so ma yɛ ti sɛ paa sɛ metimi akɔkyerɛ wɔn sɛ kyinkyinkyinkyin tɛkyɛ monyɛ sei deɛ mentimi menkyerɛ wɔn deɛ wɔn wɔn mpanyin sɛ ansana aboa kontromfi wɔso wɔbɛhyɛ ataadeɛ na wɔbɛpam ataadeɛ ne wɔnim deɛ wɔde ne di abɛfa nti mimi nim sɛ deɛ ɛtoto mu nyinaa nananom wɔn mu nim kɔ mbɛfa so a wɔn bɛyi mu afiri mu nti no ɛmi bɛn poten no bɛyi afisa ama ne ewe mu sɛ deɛ ne nim nana ekurumu no nyinaa obi a nso yɛ obi a ohun adeɛ woni dupɔn kɛse a osiefu mu a obi enu abɛ ɛma ne mu awrata nana ne ba ne sɛ ne nua nko a de yasɛm aba wanim asɛm dadagya ɛyɛ kwaterekwa nana wobɛsɛ wode wani bɛhunu aka mu asɛm akyerɛ ɛyɛ wobɔne bi anaa mo ampa wɔka sɛ ɛyɛ yɛ ama ma yɛ nipa bɔn kyerɛ sɛ me dupɔn kɛseɛ na me wafuo ma mu nua bɛnwura awrata sɛ dupɔn kɛseɛ no mehia nsuo na mede ayɛ frɔmfrɔm nsuo so yɛ nananom hɔ ne firi ba nananom nto nsuo sɛ mete hɔ hɛ wɔpɛ azime so ma haha nyinaa aporo agudi aka nyinaa so ayɛ kɔ apanya yɛ wo me na meka kyerɛ wo ayɛka wo me na meka kyerɛ wo sɛ ma haha nyinaa aporo nananom gu ma sɛ nsuo a na metim ayɛ frɔmfrɔm na mo so mo anya ma sɛ nwunu sɛ haha ne nyinaa aporo me mete hɔ ɛnyɛ deɛ mepɛ nie kɔntoa nye mepɛ ne sɛ ahoma yere me kɔn dendenden saa kuro ya na ɛkontromfi ɛnyɛ deɛ mepɛ ne sɛ nka me kɔn wɔ hɔ so yɛde ahoma ato me sisi nanso sɛ ɛnyɛ aba ne sa deɛ na mɛyɛ wɔ kan na waka ne sɛ nso mpo na ka sɛ deɛ ne si ayere mu yɛwu koraa mu nananom bɛhwɛ yɛ nyinaa so ate wɔn bɛhwɛ yɛ so bɛfi asɛm ɔba wo asɛm ɔba na ɛnim biribi sɛ wɔko na mɔko na ɛɛden wɔko na mɔko na ɛɛden na yɛ adeɛ sɛ nka metumi atwitwa agye mu ankama yɛ dadaada akwankyerɛ firi nananom hɔ ba a ɛneɛ me ho hare mekyɛ anɔpa amfa na mabɔne wɔtwa mu ne sɛ di so wahu nanso mfiri me nanso afutuo kakra a mede bɛma mɔ ne sɛ seesei deɛ mo ne ne ɛko wɔyɛ yiri fie o deɛ mo ne na anya no menim sɛ mo na mokɔkaa ne wɔ so ɔno aso na abɛka mo yɛbɛtwe nkanta kɔ no so dabi sɛ baabi ɔwɔ baabi yɛnkɔ no so wɔyiri fie no na wɔtwe nkranta akɔ ne so yɛbɛkɔ dabi ɔpanyin na sɛ deɛ wokan deɛ wohu nipa a yɛne ne ko ɔnkyerɛ hunu no so mahu n'anim nti wodeɛ sɛdeɛ meka no wɔyɛ yiri fie wɔ ɔbra ne pa wɔgyina so na adeɛ baako mmienu a mehyɛ ne nso no sɛ n'ani afira na so asi wɔte sɛ wuo no ara ne sɛ wɔ mu no mu ne fa so saa wɔmfa ho sɛ baatae ne bɛgyina hɔ sɛdeɛ wɔmfa ho ne tiri mu wɔden nti sɛ nkotosraa ne ahwɛ yie ɛna mobɛhwɛ yie na mo akoto asrɛ nananom mɛtumi a obi ani afira ne bitumi abɔ obi a n'ani afira ɔnte asɛm ɛna wɔyɛ ɛyɛ honhom mu asɛm na meka mede ne ɛyɛ mfa to ho ntoto ho na meyɛ nyɛ sɛ n'ani afira sɛ n'ani afira ntoto ho na meyɛ wɔte sɛ brane a n'ani afira na so ati wɔkɔtiatia waso no atem abanteɛ mebɛte kwa mu wɔnte n'ani afira no ara ne sɛ wɔmu ne saa nkɔrɛ saa no wɔkɔ wahu nti no monhwɛ yie na monsrɛ nananom wɔnom a na ɛbɛtumi ayi mu bɛsɛ yere fie adɔyɛ wɔ mu yɛnya no poma ɛsi berɛ da sasimi na ɔpanyi kadea yɛnya no poma ɛsi berɛ da wobɛnya mu wakoma ntu ate mpaabɔ yɛ mɔde wompɛ mpaabɔ nti sisi a deɛ wokan ne korakora ne sɛn deɛ na ɛyɛ deɛ mobɛyɛ deɛ sɛ ahwɛ yie no awo ɛne na meka no mompɛ mpaabɔ yɛ mɔden mobɛbɔ sɛ saa awia saa adura no motɔɔ hɔ a na mo ada
Musade na mo bu nkotodwe na mo go isana na no mo hu ye mo bo se ye dam busuofu a wo mpe ye yi ya wo pese busuyen wo hye ye ma ase wo bo ye ma atadwe segi na no na mo ama mo nsaso e de basa na de kora ne so na no ya ma ye nsaso o kire se ya ho de ni ye nyansa ntumi ye entimu amo ntawo so wede maye mo ma ne nkonkom mo so mo nso wate na se me de na me ye openye dasi ye wakam ebe ne sa me so me da ye bese ko Yes, Edo. Yeah. Also, dear, no one knew of the Mancoma. You know, you ain't me any shame. Usua Sabi. A cabin. Come to me some matters of what I say to you. Chicho more at more woman. You said to dear piano and none. But my basha, I shall name you. Now come to oh, much me, I want to me and fair from you. I miss so. Sabi, Menya cocoa was supposed to mean to me so amazing. It's a TBR. I'm on the share name. Did you know what? And yeah. So be what the fresh fair to say a queer bunya and do something so. Hey, yeah. Mr. Just so. Mr. Chu, what? You come up with the baby. No, what? Sorry. Yes, Mr. Wilson say another reply. What? Sorry. Yes. Yeah. Dufie. Yeah, Minia. I'm not talking when you say. See? After what? The bend only be. Huh? Ah, some kiss to me. Now, but me just be something. Come on. Oh, so one because I was sad. And doing him said, dear. Only about the Emmanuel. So, no one woman bedroom said, dear. Hey, baby, did you in your practice or no? You record them on in that. Huh? We are some. Who would you ever who you put them on water? No, be young as a wound. You need a Jew practice or better come. Over a command, I bet you. Now, who any puppet? You don't want me to tell any puppet. Remember me, Babette to also into Moon Academy. Kafra, see them see a dano. One name. So by you say, Moon, feeling. I don't want to know when you come up. Come on, me dear. But if was it baby in who bay for? So we are bay for, bay born someone who was a man and I bay for, only me and uncle, you film. The bush will be a woman and obey you. Come,
ono kwa oba betutu manumu ana de me akonnante ye mom me me won se maka wa se wa monte me say ye mom me na be yi o me de me nim se me nana ene ku me bawo se ye de o me de me nim ye ja bibia ma nananom e wo ja me nananom se na me nya ma nana mende o baba kama si wo se wo ja bibia ma nananom se mami fa won chini ebeti ko baby so na no me ku na ge ono so da ho wo what you say wo baby tena hoy amwa tena wo na no me ku na no aka tell me o me no na me otis maka ho asem da amwa me se e matutu bibi nheme no me se me nimo me srew why e pa chote nene ana wo nua ne ba no ko se den se de na eyi sie yi nanim one pound se wo sie mu na kufu no wo se wo na wo nyan twede ko beto wo ene na ma me su se no da bi ade die be se mo na ne yo no ne kufu mo ma no iwe se die mo ma ni si wu no etu am ti se be se ene mo na no ne ku ne ku mo no oh and you're not opening up the ground for some time. Come on. Apo frewa. Afi na me ko ebisa ko mudi okun no. Na den. Na ba mu se ate. O ma na enye wa homete. Aju pa se komo a me ba we nko an bia o akola wa wu ana. Ana no ayi opanyini akoto ba yi. Ne oni fie be enum wa ngu. Won da ejimi na obetena se wo betena se. Come on. Won sem kan bi nyo. Ebi ni so to a wuti wuni di e komode wi. Anyway, na mo dey fa so ya come check mu aduane mu di ni sei. O ba so we chimere na so betwa mo. O de bi na sei no kure na masam kure na me ka che ono. Sei ni no mu se nka ye be ye ni aduane nke so. Ni eje. Na wa sa ba so a wuza betwa mo ade. Sabe kam ya. Kafra. Ade. Kafra. Na we no we pie. Oko man. Okon mama. Yi arehu sempe. Eno mo musu papa. Nse wo ba yi kwa mesu aja. Okura de enti se. Don't fuck the monte to re. Right. No yere. Ofa me ko dem ko chichi me. Na de akura wo anya sa na ese mo ye. Na fo fra ba ntem. Ko mo se menu mokum a ona ba chem se menu mokum ti me na. Na se ma okay. Se me ye ni me ko dem ko chichi me re. Na che se ye ode. Bamwa o ba ye de o bia. Yanko ni yanko isi me ye ko no ntemfuo ye ko nyanyi di nkomo nti die ha wa adwun nyina na wo kire na msu hu wo a msu me de me be bo so na na no na nya ni hu kwanko e be fa so ibi chim ye be tu no ye be tu ni ntem ni wo buwo ni kura no buwo ni wo what ya see Ade na dan de na so be fi ha ni di ko we ya o se be bi en kona me ko ton se ko ma ade na nya se wo nya sa na mani pa adwun sutwa ma hada kwan ka se ko bi be ne je me ku mo yu ade ya non enam wo fie ndi en ko di dida e bia se fu na automatic na me so oyu okum una ho so oyu okum me me so oyu okum yanko de nkomu bi obi e kwa nye di why we enye dia obeka me ni mo enye dia beka una na dia ono anikum yanko kamwa aso me kan ti me se won tia na me se me class me na kum mi ba no me srew wo de mate ti e kwa enye dia no ko bi obeka obi ani ba wu my mobo ene ka be me ni se wu kan wo de nka be ha wo kamwa bana inu zu ensem ba kamwa na den David na se mu fie nyi na me kan sa se ni betia basa unu enia ne de ba akopanye na okoi ena nso die mienu ba akokọ na aka ba akọ nti bi betia basa ba akọ no so betimi ewu na ni ye na wo ye kamwa den how okasa wo nwini ho den how fa ko se be fe ko no ha na du sa ase me bi fo no bia na wo ka me ba wu na me dia ro ba ka se me ba be ma no so ono so be den how o de kafra nse ni nipa die fa ko se be fe ko no nti ameka se mo wani mmere we meka se mo wani mmere be de ntimi ma ade wan no se ntimi bia me de manum se ntimi ni yo ni kwa mo wo yare she ni ya say oni mo to da bi me no se kwa me bi ne Banye jumo no. dia den
Me fabi. Kwa moa. This a wante. Obeka sisi ya. Nso obi anya ma ekura. Na de obi ama mo no. Mo na mo di ka. De ni mbedin. De mo de ni. Ehye na. Amehye wa. Na ja. Eye. Ni nipa no nka so o be ye na maboka. Come on, ya na wo ti se ni. Anya wona se ye me nom sa. Me no sa no ko bi ma ni se me no sa no obesan biblia. Eso wo bura nye. Nsa we dem me yende. Me abofra. Me be so obenum biblia no. Opanyi jumo seme. Ma me sha wa. Seme na wo. Me tie na asem. Kwa mo ade sa. Hey. Opanyi nyumo. O sa nu we twa ka ne de. Wona abetu. Opanyi jumo. Sentia. Ni be na okasa ye tintan yi. Obi ama na wo no mo ade. Mami no me matamfo e. Tamfo. Mutiri so o. Mo pema nim gwase ya mutiri so. Mo ye me jam se ya mutiri so. Ana no me mo. Mo bra nsi mu yeda. Ka boda mu bi beton sa mo anu sa be ka ti se mo mu yim jam se die. Na mabodi. Me boa. Na me ma abanyo mabodi di. Ya na asem. Obi meton sa no ajama. Na sa be jam se die. Eni mu am sori a mu ni aduane die. Obi so obi beto aduane ma mu die. Obi to nsama mu no mu tiri so ma pampa so. Se ne. Eni o mo mi di. Ndam so mo mi di. Obanyi mo. Unsa die. Di na kuro ya, won kurase nyina no mo begigi franta mi no fran. Ada adwabo ya mo bowo. Eye timi abuyi. Yesi wo ha no begigi franta be. No. Ei, se bi min ma betwa. O twa che. Dufie. Se ro se jin san wi ro na artist ka to ya ka beje hu sa. Entimi artist ka to ntina e da ma menka. Se obi abeto mo anum so na wo je hu se. Na wo so che hu e. Na wo nye. Na ka ma me tua ka me kra me nje hu. A wo be suma wo je hu den. Na se mo kan nya se be ni. Kwa mo ade Enso na e de no ma menye hu. Ebisa wo na wo ta ma menti. Obi na me to ama o. Etimi be me se ede enye de amese nye de no ati ase se nye de na wo na nye wo na wo to no nye wo na wo du sika etua wo je ho denden wa mo bibi ha wo na ba bia ma me ho wo ntimi nwini ma me o hwe eni ma me ntra me kwa ma me ntra me fie kura me fa me so beton sama ma nom ene fie ko me fa wo na wo be fa me eden fie ko me fa wo bi e de en onu ma nom ne enko na de ne be sei wo wai wo nim se nkunuma wate e sa to se mu oden kakra ade opanyi wo to nsa de bia wo nsa basa sa de fie ko ye man ha ne nsa de ede me se man ha me no o na wo ma me no me ma be no ezo no abeba wo sika na wo onu na beba onu na beba me man ho me wa na beba o se nye de me ye ba mo nsa de ede me nsa frame cobra me bani wo na wo ya bodom oni hu bi ya bodom ni wo bi na nka akola na enka se waso dai ehun se ne na ya bodom bia babu na ha o kan e kra no ye nyina ya mfa na se bia enu se ewia didi muruso bi no wadidi na mi ye dia dia bɔ me ha afie me ha ya aba me ha ya na akra ho ayesu leti no wo ade ajubi ya bodom na ekumi ba ajubi man after on present ese ka wo ben ka wo fa bo na de abɛhyɛ me sɛ ma me bubu ni ye sase me hunu me kai asɛm abie no no ma wo bɛte hu anya no kore me ka kyerɛ wo sɛ ya bodom ye so ye benyifo wo sɛ ma me nkasa asɛm no wo bi kura te wa no kore nya fɛ afɛ de wo na wo bɛka we sɛ wo hu mame de me ya kura nsɛ mi kunu akura isu da ye nyina no yi da ye kyerɛ a kyerɛ akura ya ka asɛm ya ani da hɔ enso mi kunu bɛ so obɛgye adi asɛ wo gidi asɛ wo nyini asɛ wo mpɛsɛ obɛgye atum kura sɛ ne nana na ayɛ saade wo kunu no nso no ne nana na dwofo no ana wo huni wa yina dwuni kura fi wo kura nana nam na dɔwo na ka wagya wo kura na da bia nko bɛboro saa nana no mo dɔwo sase nana no obi nkyerɛ wo sɛ de wo sitie yana bɛkyerɛ wo sɛ wo kɔ na du si bo ayɛ musa nkonoma mami we ni ne Suban ya wonam kromo nyina eto bi kwa na mfa ne sɛ wo ni sɛ mami we wo yɛ bayifo ya bodom ha ya bodom ni ye nyina da di pefe sɛ mami yɛ bayifo
Masako Timeka was a mammy, as well working a co and nim. Mammy said, and then you were co and the nim. castle will be no fair near any castle can be. She said, the Miami many whom I feel me I can make this word the one and see. O Barbara, what's the war? Now, one of my sisters when I would do team, both team or what to dread. What they want to dread. A day. What you said, your what's young car? Now, what Barbara was saying, one more. I will see, say, would you wound? Sissy, Fifi, or call no tonapa. Mammy Penny say, Jaman and one on them, when I'm an open bear man. Many bets now, we are still fair. As I went in and you was someone. Many bets now, we are still fair. Will be back. No cast of common doing, hey, go ahead, no super no, the man and woody. But you soon quite a young about who's no. Wo baby, hey, but you phone him. Say, well, Quana Junan and Nigia. Obano Bessu said you were more borno, and I didn't near J. And I when you be out to walk to me and no way into the beer, as soon as I was no was Oh, so I bay for and some to meet the way. Hey, but let me know what I will. Yes, I don't mean, yes, as this is chrome one of my more dreaded 2 minutes, the one can you Missa. Let me know what I will chrome. Huh? It's in the end of my money in a chest,